na ade we abro ya dwene ente ase so free dada no ansa na obe start kura no ye hwe last week na ye hwe Boakye Bi Din the word Boakye Bi Din edin no Boakye no ye kan sem bia afi akoye say empotwam pa na ate sa asem no me de ne de akoye Boakye Bi Din me de ne de akoye Boakye Bi Din to me bi wo ho a asem no se de yete no no ne se de ye ka kire obi no se ye tie ne ye de yan kasa e de ye adwuma yan ya de ye adwuma ne ye se no tete no na de obi a ebeye no na eda ne mra ne so unse Boakye emra ne yi Adom je se oyi dom oyobi a okko ebodom ho ban enti obi a okko bodom ho ban no ye moni din basabasa ena se ye boni din so a ye boni din gina asem bi eso san se oboni din basabasa kura na ye che kwa himfi a eno ye bebo ka na enya Boakye nko ena owo mra ne yi Adom kunadu yi Adom wo ho atu obi yi Adom wo ho ne che se woni gina mpempen so obi a man ya na ekuta won one bo ho ban enu ntina ye ma won sa mra ne oyi Adom no so ho nti se Boakye yi Adom no oba eye den so obebo ni din ana se wo bo ni din kura de akasem a aje oto obo ase na me na Boakye a me ko bo ni din me nya asem ene ma meto bo ase ene me nka ne se ye Boakye bi de che se nya Boakye yi Adom no na wo kana asem de mu akoye Boakye bi a wo kana asem a wo nkonko nya asem wo ne no ena ya fa no saa kwa kosi mpempenso obi a ayese Boakye Bi Din no wase o ka ede asofie onipa no enya saa nete na emu no tete no de na se de ye buye papa ne ye maame ne mpanyimfo a ya ba beto wo no eye den se obebo ne din enti obo ne din kura de aka sem no ena de sinzo eye Boakye Bi omo nanankasa ne edin na emu ye Boakye Bi ena obo ne din omo Boakye a oyi Adom din oyi Adom ne din na emu ye Boakye Bi ena obo ne din de aka sem na nso ni mu de onim se nana Boakye na wo kan na wo kan ho asem na nso o kan etene no a wanhwe ye obeko dinyama ne wahimfie enti na se odan no yo eye Boakye Bi ena me kan asem. Wow. Nanso ya na Boakye do. Enti na be se Boakye for the tia se enye se eya Sofie bi ne ye de ama ho na emu no eye din emu odu a se ankura bi bokura ompe so obebo amaye enti na akwa se obo Boakye a wakwakoye akwada bi din sana de ne but ne wakire mu de se Boakye for no manya atia se o mu din ne abod frititi bepem ne sa Boakye Bi Din when I make an vintage Friday nyoma we say won to baby ajo Adom FM so and I just prefer trans and wa bibi mu baba mu setina na no ka me so to bo ase na me nkɔ hwemu yi ansa na de aba beto ha